was so no. Man somebody seki no. Man somebody nyatiasa. Yes. It's not easy. Said the Mesha Siano Panmekan, no. You started fasting on 70 days the first day, no. Watching a pampan out here near him, papa. Jollof na akono. Now, one interesting thing about it, and they say, Enra, watching a pampana knew him. O to the me person me kyerɛ say adwene no arrest enti no enioma bebree hɔ no mu a nanka ɛyɛ so wahwɛ na nso say no what is nkunim amen enti wakyɛ tumi no yɛdi so nkunim amen yes now I believe say onyame ayɛ ho nsɛnkyerɛnne ebia wante Onyankopɔn ayɛ wo ho nsɛnkyerɛnne. Yes. Onyame adi nkunim ama ne mma. Head of church, triumphant, we joyfully adore thee till thou appear. Thy members here shall sing like those in glory. We lift our hearts and voices. Well, bless anticipation and cry aloud and give to God the praise of our salvation, and cry aloud and cry aloud and give to God the praise of our salvation. We lift our hearts and voices. We'll bless anticipation and cry aloud and give to God the praise of our salvation. Hallelujah, and cry, oh my Lord, and give to God the praise of our salvation. We cry aloud and give everything unto God. The praise of our salvation. And tiye nyina ya di akoma kampom epamu kase enimonyam kan rade efri se onyame ageme no mi no amen uye nkunimdifo amen ene yaba bedin komo kakra bi yenche pi amen enti for o Bible no na bi ko Exodus yes yabon pai awrade nyankopon eda wase odinti wadin kunim ama oma ene monyam ne ayeye enka Opatafuor nyankopon ewo dane da nyina wo mobro ho a o de dom yen ena so mahia mu biem ye betie wasem esrew sen namasem so kasa kire yen era de namasem so da wo trimu body efa mayen ewo Yesu Kristo de mo amen amen
And Yadisiano Matunidin said maintaining stability. Keeping stability. Maintaining stability. Because stability at the state of being stable. So be a stable within a brand within a painting. On him could kuma nanifa. That person stays by the truth. He's stable in mind. He's stable in everything that he does. And never be away yinano within a painting on him. Amen. Ya bomb paye ya jina 72 days. A bompaye. Otamfo no ebia wo twen no kakra. But yet ye near dey eda ho. So we have to stand firm. We have to be stable so that every plans of him will never overtake us. Amen. Be stable. Maintain your stability. Every say onyame ka wo obompaye wa yere wo ho nanso enkyere se otamfo no jai oguso obehyehe oguso osiesie foforo nanso when we maintain our stability, when we stand very well, we shall overcome. Amen. Exodus 13 verse 21 to 22. Now fe ya ba ya asem no so. Na asem de bi wo ha. The Lord was with the Israelites in the wilderness. Emra na onam esra so na awurade ka won ho. Amen. The Lord is with you. Even in season and out of season, the Lord is with you. Whether you are fasted or you are finished, the Lord is with you. I will not say whether you are fasted or you are not fasting. But I will say in this language, whether you are fasted or you are finished, the Lord is with you. Amen. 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 Exodus chapter number 13. Yes. Verse 21 to 22. Yes. Na awurade di won anim. Na awurade di won anim. Awia. Mununkum dummu. Mununkum dumnum. Se orekyerɛ wɔn kwan. Se oreyɛ den ɛkyerɛ wɔn kwan. The Lord is with you. Onyame ka ho in a pillar of cloud. Se oreyɛ den ɔkyerɛkyerɛ wo kwan. The Lord is with us. Whether say ya fast ya wi anase ya be hyɛ foforo ase anase ya fast for now, the Lord is with us. In season and out of season, He is with us. And now all kyerɛkyerɛ kwan. Amen. Amen. Onyame kyerɛ wo kwan. Mempa ba onyame di wanim. Sɛ owura fi wo ho a, wo sɛ ɛtɔ na amane ne ba na foforo. Na owura ya fi wo ho. But I want to assure you with the word of God that the Lord is with you. Amen. The Lord is with you. Never give up. In everything that you do, He is with you. Odiwanim afeya hwade to aso. Na awurade di won anim. Yes. Awia. Mununkum dummu. Mununkum dumnum. Se orekyerɛ wɔn kwan. Se orekyerɛ wɔn kwan. Na anadwo. Oja dummu. Oja dumnu. Se orema wɔn han. Se orema wɔn deɛ. Ehan. Onyame ma wo han wate. Amen. Onyame ma wo han. Amen. Onyame ma wo han. During the day, ɔnkyerɛ wo kwan. Amen. And during the night, unprovided light for you. Amen. When adeɛ baako so onyame yɛma ne ma, sɛ wobɛgyina pintin wɔ awurade mu a, during the day,
And during the night, the Lord is still with you and always with you. Hallelujah. Amen. Men paba me him. Oh how near maniano ebeba. The ebe pem wa mo atofom. The ebe pem wa mo aseki. The empo ebia ebe mo obi ono aka nsem bi. Nanso ni nyina mu no, remember that the Lord is with you day and night. Amen. Amen. Never be shaken. Never be defeated. Or time for the done it then you know. If we say would the cancer send so and son of me no baha. Unima assassin so snay. Now so say a bit no painting dear and near my people free wide abba. Amen. Amen. Hallelujah. That is now on ante anacho any area. Now on ante anajo any area. Verse 22. Yes. Na mununkum dum no antwe ne ho. Na mununkum dum no anye dey. Antwe ne ho. Antwe ne ho. Na oja dum no antwe ne ho. Na oja dum no anye dey. Antwe ne ho. Amfiri oman no anim. Amfiri oman no dey. Anim. Amen. Yes. This is a promise that the Lord is giving you. Hallelujah. That he will never forsake you nor leave you. Amen. Hallelujah. Said the Oyama Israel for now one can one through one of Pania Numerano. Daytime and the night time, no, the Lord is with you. Amen. In your difficulties, in your troubles. Amen. And you more thing. And I'm a tenor. Now, medical man driver no say. And so on, I'm saying, I see I took a sicamo. I was so shocked. Minya any news today, Ebiani I come back, men are meant here. And Yamamu Yate, and Yama Froko. Now so Ebia, we are by Juma was sick and a Dejina. And Ebia now turn near ma at Opatafuor Swati. Ebia now near among for by Jenny Mafru, what the quote a contour Mukoton. Oh, she could be outside the country. But I said there is a total reduction. This is a difficult time. This is a difficult moment. When I say, don't be driven away. Maintain a stability. Be stable. Amen. And he is with you. Yeah. He will never leave you. No. Yes. Unyame unyao. Enti mempaba. Amen. Mempaba. Exodus 14. Yanko. Ahone asem no. Exodus 14. Verse 1 coming down. Exodus 14:1. Yes. Na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ. Na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ. Ka kyerɛ Israelfoɔ no ma wɔnane nkɔkyerɛ nsraban. Yes, ka kyerɛ wɔn no ɔnane nkɔkyerɛ nsraban. Ɛwɔ Pihahirot anim. Yes. Ɛwɔ Migodol ne po ntɛm. Yes. Wɔ Baasifon anim. Ne ntentensoɔ. Na monkyerɛ nsraban no wɔ po no ano. Na monkyerɛ nsraban no wɔ po no ano. Na Pharaoh bɛka no Israel ho sɛ. Na Pharaoh bɛka no Israel ho sɛ. Wɔrewɔ asase no so ntwɛtwɛdɛ. Ɔrewɔ asase no so ntwɛtwɛdɛ. Ɛsrɛ aka wɔn atom. Ɛsrɛ aka wɔn atom. Na mepirim Pharaoh akoma ama. Nyabotre. The wilderness has boxed them. Aka wɔn atom. Why are fasting? Wobɔ mpaeɛ sɛ Awurade ndwiri w'atamfo emu. Wobɔ mpaeɛ sɛ Onyankopɔn hyɛ ne ho animuonyam ɛwɔ abrabɔ mu. Yes. You declare 72 days. Ampa aba yawie. Sɛ ɔtamfo na san sɔre. Amen. Amen. Na afei ɔse ɛnyɛ wei na bɔ mpaeɛ 72 days na. What the hell there? Sɛ owie Friday. Ɛnora ɔwɔ ntwɛtwɛdɛ. Wɔhwɛ benkum nifa. Mebɔ mpaeɛ sɛ Onyame mie kwan ama me o maintain ka yɛ. Mebɔ mpaeɛ sɛ nka Onyame nkum matamfo mahwɛ ni mu 72 days obi anya ngui.
afei na tɔt bi ahyase ɛkɔ so wɔ adwene mu afei no ɔtamfo no ahyase ɛka bibi for abrabɔ ho. The Lord has left you in confusion. Is that true? No. But this is what the devil is saying. When the ɔtamfo no the ɛka ɔtwe no ho kakra because blow na the man no ne si tui ɛna ɔgyam ɛde ma wo sɛ fa wawareɛ fa w'animonyam fa wo mpagya fa wo nkankoro but ɔgyam mu a wokɔ no ɔse no mame ntete hɔ ebia na ɔwɔ ntwetwɛdɛ ebia na ɔnhu deɛ ɔmfa saa nhyira no nyɛ dɛ ɛnyɛ enti wɔserew. This is what the devil is saying of you. You are confused. But I want to assure you and assure the devil, neither I is confused. But the power of God reside in me. The power of God will incite you against me. And the end, we shall see what will happen. Verse 4. Yes. Na me prim Pharaoh akoma. Ama no ati won. Na me hye manim animonyam Pharaoh. Manim Pharaoh ne dom nyina so. Misraimfo ahunu sɛ. Me ni Awurade. Israelfo ɔmo yɛ saa. Amen. Onyame mo kɔ kampo yi. Na Pharaoh ɛka sɛ ɔmo wɔ ntwetwɛdɛ. Ɔtamfo no hu ɔdwen sɛ ɔwɔ ntwetwɛdɛ. Now so the Lord want to do something in your life. Enti ɔbɛkɔ akɔpiri wɔn akoma. Sɛ after fasting no ɔmo nsan sɔre mmra wo so. They are coming. But say to yourself, let them come. Mahomra. Onyame apiri wɔn akoma. Ɛno na wɔhyehyɛ ebia wanhu. Mehu kituwa bi. Wɔhyehyɛ. Wayɛ ho abɔ mpaeɛ. Onyame nku mpa. Onyame atie wo mpaeɛ. But ɔtamfo ne wura fi adeɛ bi. Sɛ onyame a ɔtumi adeɛ nyinaa yɛ ne ka wo ho. Amen. Enti no ohun say we are confused. Into we are confused. Then nyame bɛka na koma no aprim na koma no asan sɔre aba betia ne ahwede ede ebesi. Power. Be on guard. Amen. Continue. Na ɔka kyerɛ Misraim hene sɛ. Ɔman no adwane kɔ. Na Pharaoh ne nko akoma sakyerɛ wɔ ɔman no ho. Yes. Na wɔse. Deɛ na yɛayɛ yi. Sɛ yɛama Israel agyae yɛn som koro yi. Yɛnsom akuri. Yes. Na wɔsiesie ne ntease anam. Listen. Ɔtamfo no bɛka sɛ ɛdeɛ na mayɛ yi. Magya no mana fa n'animonyam. Magya no mana fa ne nhyira. Magya no mana fa n'awareɛ. Efia deɛ nanka yɛ nware. Efia adefoɔ ni ha. But sɛdeɛ onyame asia bɔ ne nti yɛgyae no a ɔbɛyɛ nneɛma akɛseɛ. Enti yɛgyae ne ɛdeɛ ne yɛayɛ yi. What have you done? Nanka ɔbrɛ ne yɛsere. Ɔkɔ amanneɛ mu wɔ ntwetwɛdɛ ne ani agye. Nanso ɔdeclare 72 days na ɔbɔ yɛhwɛ ne yɛgya wɔn. Nanso gyae ne. No. Let's do something. My keke ho yen kenya ho ne nsanko nkotin no. Na yenye na sade mfiri ne nsem. That is what Pharaoh said to Asomame. Na osiesie ne ntiasia nam. Se wotamfo no siesie. O hyehyɛ akode ahodo ɛsɛ de bawo so. Empo die na ɛso. A na ɔde wo so no. Se wo hyehyɛ de ɛso sene saa. Ɛde ba. Efiri sɛ onyame aprim na koma. Empepie no the devil thinks say you so smart or present the case before the Lord. Now onyame man go ahead onim say we real. But
onim say if you maintain your stability or better from onim eno de onyame amfa ndom no. Amen. Amen. Yes. To asoma me. Ofane tiasia na mo wayie. Ofane tiasia na mo wayie. Ahansia. Listen. Gather forces. The best riders of chariots. And what the ko Israel for so. Enya na kofo keke bia no fa omo the best 600. And to what time for no? Now who are dear or dear see no onyame be prim na koma am na gisa ho den de aba so. Yes. When you are dear a course to tear Israel for no. He prepared the best chariot and 8 riders against them. Into why fasting every but okono in sea. The battle hasn't ended. It will continue till the time you exit. Amen. Amen. To asumame. Ofa ntiasia na mawayi ahansia. Yes. Ne mezrimu ntiasia na nyina. Ne ntiasia na nyina so asahene. It's so wonderful. Ntiasia na so nyina dey asahene. The best. The best. Enti akwa se ye bobo na team bi. Akọ ahwe wiase amama nyina no wayi the best players. O babia no de wan dey abehia. Enti wo kwa kohia ono ma bobo a utumi se wone akesefo na dey ekuhia. Amen. Amen. Enti na akofo no wayi the best e dey ko. Esen kwa akofa Israel for no back to slavery. Otamfo no nam o hwehwe ade a wo bom pa ya wo gemu no o se tiu or back. The devil is coming. Morning no. The devil is coming. To asoma me. Na Awurade prim Misraim hene Pharaoh akoma. Yeah. Ma no tin Israel for no. Efri say. Israel for no de ahosepe kese na efri koye. Ese wo de anigye abom pae wonya nepa entu de anigye dey e de ahurisie. You are so happy because you have gotten something. And so otam for no enye ne de enye ne fe. Amen. Enye ne de na enye ne fe so. Obetim obeba. To asoma me. Verse 9. Yes. Na Misraim for tin won. Yes. Pharaoh ntiasia na maponko nyina. Ne na ponko konfo ne dom no. Yes. Na obeto won se wakyere nsraban wo pono ano a ekire Pihariot. Yes. Wo basifon anim. Good. Na Pharaoh bene ye no. Israel for no me ma won ani so. Yes. Na hwe. Na Misraim for di won akiri reba. Na Israel for no suro pi. Na wo sufre Awurade. Na wo sufre Awurade. Amen. Amen. Ebia enura wo daye bia wo hyase se wo so no. Say enyame na me bom pa 72 days no. Na we nyina na da so ho. Ela me da na obi tata me wodayem. No obi ni sekan edimachi wodayem. Me da na obi ni me da e wodayem. Enye 72 days bi na me so me de me wura mu. E bom pa e kine kom no. Otamfo na tin. Otamfo na ba. Afa woni hu yo na. Adam pa na ma moni ya na wa hyase enwinwi. Enti Israel for no hyase se onwinwi na wo sun. Na ensem bia o mo kan no eye mareho. Amen. Me pa to aso na kan sansem no. Verse 11. Verse 11. Na wo kan kire Moses say. Adamina eni Misraim ntina wa fire na ba ha se. Adamina eni Misraim ntina wa fire ba se. Yemewu esre su. Die ntina wa ya yense. O hwe ahum ne amane na ebobo bana na ede yamhihie bi edai e ma wo. O hwe dae bi a wo soso a na ede yamhihie bi edai e to so. Oko suku mu ye osuani
o de boss wa emo enye me na me bom paye ana nyame antie mi ana na ede adwendwene bi eba na wo dwendwene na wo kansem but hweye and one kasantie nyame honhom. Amen. Even in the most difficult time, be careful. Hweye na one kasantie nyame honhom. The ekoso no ebia waniwa enhu ne ekoso. Be on guard, stand firm. It's a command. It's a command. Stand firm. Gina Pinting. Maintain your stability. Take your position. Amen. Never lose guard. This is an order. Because he was the leader of them. And one kasam free ni pemu ne mum or kasafri onyankron pontumi mu. Stand firm. They are coming. Or how neba, amania neba, and sohe neba, and imguasia neba, asisabot neba, sikashia neba. Diasumo didieni diasumo naneba. But Gina, stand firm. It's a command. If you want to maintain stability, you have to obey. Be obedient. Be obedient to the word of God. To what the prophet says. Stand firm. Men paba. Be so humble. Amen. Amen. Na sawoya san niema mienu ya. Because if you're a soldier, if you don't take orders from your captain on the battlefield, you fall so quickly. So Moses said to them, take your positions, stand firm. I want to assure you this morning, never give up. Continue to pray. Stand firm. Afiya papa, I can say mina, I am a day. Silent move to do greater works. And if you are in a silent move, you obey. You humble yourself. Amen. Amen. And yes, be a kawano tumo. But yedie ewurade ani so. Ade ewurade ani so ba ko ne dai ahobrase. Obuo, odwo. Na bi onu bom pai no jama ewurade. The battle is not yours. It is the Lord's. Amen. Okon anya okon. Present everything to God. Day in and day out, present everything to God. Stand firm, maintain your stability. Never be shaken. Always stand firm. Toaso. Na Mose catch the mind say. Munsuru. Munyina pintin. Na munhwa Awurade nkwagye a wode. Ode rebɛkyerɛ mo nnɛ. Misrimfo a muhu wɔn. Morenhu wɔn biam. Amen. Amen. The troubles, the problems. Amani a wonamu no. Enema etwa wo san brabo nim no. Do not fear them. Sikasema a problem. Never fear. Amen. Na enema ohu ne nei. Otena unhu on biem, you will never see it again. Amen. So stand firm and see the salvation the Lord will bring to you. Hallelujah. Obompaye ane otamfona san sore tiawo e onyame na hanya na tiawo. Nemom se obetie onyame asem se gina pintin, stand firm there. The Lord will bring you salvation.
onyame de ogie bebreo. Amen. Never lose hope. And never be shaken. Amen. Amen. You shall never taste your troubles anymore. Amen. Your troubles shall never overcome you again. Amen. You are victorious. Amen. You are so powerful. Amen. Because the Lord is with you. Amen. Verse 14. Yes. Awurade bɛko ama mo. Awurade bɛko ama mo. Na mo deɛ. Na mo deɛ. Munye kom. Munye kom. The Lord will fight for you. Amen. It doesn't matter whatever the devil brings upon your life. And for any akodi or tamfo ne deba also, the Lord will fight for you. Amen. Onyame bɛko ama wo. Ni nyina ne sɛ saa nneɛma mmienu mmiɛnsa hwɛ ne yie. Tie onyame asɛm. Na yɛ de onyame asɛm ɛka. Number 3. Brɛ wo ho ase ma Awurade. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Na wo yɛ saa nneɛma yi a ɔhaw ne amane a ɛsɛn bobɔ ba no ɛremmɛn wo ntomadan na ɛntimi wo. Amen. Amen. At the end of the day, onyame ka kyerɛ Moses say, why do you cry to me? What is in your hand? Stretch forth upon the sea. Na ɔtene de hwɛ po no so. Ne mu yɛ dɛ ɛpae mmienu. Amen. Amen. And there was a dry land. The Lord will make a way for you. Amen. When you are in distress. So there is a way out. Amen. Amen. So maintain your stability in God. Jina painting wa uradi mo found in the basi and found in the eba. There will be a way. If we say onyame tumi eka Israel for no. Onyame tumi ka ho. Amen. Edi wani me di wachi. Yeah. Jafodum eka ho. Amen. Amen. Israel for no far epukoko ni mukoi because there was a way out. Na Misraim for no tie ebi suroi efri se no ohu bi da. Amu ya say ensanko but ebi ya say no efri se o wona koma ya dey prim efri se o tamfo no hian o pewa sel said de obenya basobo e wo sunsum wiase no ono akonkan into hian. The devil will continue to pursue your life. Obey just say obey 12 betetew. Enti ohu sensenkyere ni bi kura ekoso abrabo mu a ohu na on pese obetie mpo no on pese obesa ti na ni kura no ahwe but obeto akoso say obeto awo na aduane a ede mani pama no yemfa man kraman ma. Amen. Onyame bokwan to homa ne ma enye osefo ne dia onso hya se so obeti asim wo ti won but emra wo sirma wonso kono oduru mfimfini no hu se why mistake because the power that parted the sea into two no they did not command that power and the two mia again sentinel no wabrabo no nya otamfo no na e command is out to me no. So the Lord closed the sea. And indeed onyame asem bam se Misraimfo amuhu oni muhu ombiem efri se waka wona e dai agupubunu nim onyame be ka watamfo agupubunu nim. Amen. Amande oni ohaw na eba oso no onyame be ka sa ne mali nyina agufom. Amen. Maintain your stability, and therefore you will stand on your feet and you sing this song. The Lord is good, and His mercies endure forever. Amen. He is highly exalted. He has become my salvation and my song. Amen. Amen. Open to Exodus 15. Never give up. Maintain your stability. Be obedient. Be humble.
and always ready to listen. These are the 3 keys I'm giving you today. To asumame. Enna Mose ni Israel for two jumyima. Enna Mose ni Israel for two enyumye. Ma Awurade kan say. Awurade kan say. Meto Awurade twom. Meto Awurade twom. Na ma wama ni din so. Na wama ni din so. Oponko ne ne sotefoɔ no. Oponko ne ne sotefoɔ no. To wɔn agu epumu. To wɔn agu epumu. Ma hoɔden ne medwomtoɔ ne ya. Ma hoɔden ne medwomtoɔ. Awurade. Awurade. Wayɛ me nkwagyeɛ. Wayɛ me nkwagyeɛ. Ɔne ne me Nyankopɔn. Ɛne me Nyankopɔn. Mɛkamfo no. Mɛkamfo no. Fagisi hɔ. He has become my salvation. Oh, he has become my salvation. Oh, the Lord is my strength and my song. Oh, my song. Hallelujah. He has become my salvation. Oh, he has become my salvation. Oh, the Lord, oh, is my strength. Oh, my song. Oh, this is what they sang on the wilderness. That the Lord has become my salvation. He is my strength. He is my song. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. That you will rise and sing that the Lord has become my salvation. Amen. He is my strength. Amen. He is my song. Amen. This is yours. Maintain your stability and you shall sing this song. Amen. Baby biara wo biano, baby biara be ko biano, baby biara be gina biano. Paba. Now definitely I believe in the grace upon this place. I believe in the power of God upon Opatafuor. Amen. That you will surely sing this song. Amen. May the Lord bless you. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. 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 Shall we stand? That's all you know. He